Abusiafo na otwe asan akọ apro abeto yembio yebeda obade na se sanse na dom ene na humobro ena yeda so eti enkwamisa akote mu nyinara no adusua ye ne wo eye no se onyankopon dwumadie anase onyankopon adwuma ye menso madwuma eno na sa no na otwe kote mu nyinara no wo sua se God's mission my mission no kwasem ne se ye adusua na bedrum pomponso bi na otwe mu ye de adusua etoso ensia na ye de bro no hwe atifia asem na o se ade a ehye ye nkuran ne osom dwumadie hu ahosiesie mientwe humra sisia bra omo twen na ho konkono aba na omo de asem no so akono so na omo atram kwa no man tnase kwa e bom paye ma konkono e bom tnase e mutim de kansem wa wunu asoro no ye kan ho asem no a e boa ma repentance eba etino omo nyina e do omo no omo wo baaye e be ka bom e ma no be ye kwasafodia yebesan adamu nyina asene amamakwa abasoro nkokwan so se de birada mode mo fidie edit so London Ghana memenda kwanre for Sabbath school and afi chosemu empensemu se we ni de di kan a woni ye yesan edition e wo YouTube I so say obe subscribe to your channel no uwi ana afi wo de wonsa anua adoma no so se ne be ya sa dwumadie yedi a wonso wonsa ebe ka bi se wo bibi nso apese ne oni ye chen so a comment section now de ato ho no ye befa na ya kenkan na fe ye ne wo ache maboafo no aye krado meda omuadi e de achem na fe ye di ti anusa adisuan mu media musomfo Bismarck Mensa ende ye ho adom me wo Elder Kingsford Duaboama eka me ho wa se Elder ye mo akwaba great me da se ene wa timi abeka yensa ofidie mu ase me ko manimu a owurayere Agnes Tete na eti emfinfin zage ye mo akwaba great me da se nanso watimi aba na femi ko etri no hwan a Elder Hans na Samoa enso eneti etri no hwan Elder Hans ye mo akwaba yo so many great me da se ende watimi di odo abo odomo ansa na yebehwe yen adisua anim no ma mema yen katen na mema Elder Kingsford mo empire emaye asumdwe hene omaya ba wani mu yede ahobrase na odomu esrew emra watwa to wo se yemra wani na afi onam wadom mobrohu so enkyerɛkyerɛ wasem bekwanya opese yemfaso na odo a wayi na di akyerɛ no yenso yenyi na di nkyerɛ afoforo no ebenya mu nimdeɛ ne suahu na afi yetimi yɛ adwuma ɛhyɛwdi animunyam ndi ɛsɛsɛ ma ahohom no meka ho one ɔkyerɛkyerɛfo pa no o meka ho na afi wɔn kyerɛkyerɛ wasɛm no ma wasɛm a yɛsua no just for intellectual knowledge ne honhom no ɛmoaye yɛntimi ntu ho anamo ɛhyɛwdi animunyam wadom so nti amen wait ye trying addition no so senemidi kanka last week na ye share addition na ye very important pa ye share eniema yitimidi ye ho ano se onyankopon esuma ya ye di Jonah ena esi ho na ye hu se ehu ya dia edi akotene pa ye na fe so adwenchiaye a eya ye wo na gidia eya yenni ema onyankopon nti ema to onyankopon esuma ya ye woniema bebra ye di ye ho ano nti Jonah adusua no akyerɛ yen abie yen anipa ye na ochi mu nso ye hwɛ ade a ehye yen kran na ema yetimi
ɛde ɔsom dwumadie no ɛkɔ anaasɛ yɛtumi dwuma nyankopɔn ɛde ahyɛ yɛn nsa na yɛtumi de kɔ abɔnten ɛne ahusiesie a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛna nti yɛbɛhwɛ no from the early church no anaasɛ asafo edi kan no ɛna ɛbɛyɛ yɛn suahunu asa na wɔtwi mu yɛbɛabɛ ɛhwɛm san sɛ adesua no ɛkyɛn sɛ de biara no yɛbɛhia motivation anaasɛ yɛbɛhia nkuranhyɛ a ɛbɛma yɛatumi afa onyankopɔn asɛm no ɛde akɔ abɔnten na saa nkuranhyɛ yi yɛbɛyɛ dɛn ne yɛanya saa nkuranhyɛ ahosiesie bɛn ɛna ɛwɔ sɛ yɛsiesie a ɛbɛtumi ama yɛanya saa nkuranhyɛ yi na yɛde onyankopɔn asɛm ɛde akɔ abɔnten ɛno ɛna saa na wɔtwi mu yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nti yɛbɛhwɛ nneɛma bi afiri asuafoɔ no ɛne asafo edi kan no nea ɔmotumi yɛɛyɛ ɛne sɛnea nyankopɔn boɔ ɔmo na ɔmotumi hyɛ ɔmo ho nkran ne nneɛma ɛhyɛ ɔmo nkran ne adusua bɛtumi asua afiri mu yɛnka abɔsɛm no ɛyɛ Luka nsɛmpa no ɛti 29 yi mu 29 Luke 24:44 say sister ge wa ye krado kan ma ye na afi ye ntoa so ose na wose won say ye ni me nsem a me ni mu wo ho no me ka me twerɛ mu no say etwa say de wa twerɛ Mose mmara ne adiyefo nwoma mu no wo me hu ni nyina ba mu amen we ye na Yesu Kristo ni na suafo no kasa na o cheche o mu nsem poni bi na ye de aye ye nka abosam no ye koyanim no ebebam na afi ya kasa enti ye ndi kan enhwe ye de sua no to share the good news say o che asempa no ye nhwe ne esi wo Luke 24 verse 1 to 12 asem bi ewo honomo yenhwe nneema bi esisi ewo honomo yenhwe ne esi wo ho na yenhwe de betimi asua afiri mu hwe Luke 24 no verse kind from 6 to 12 no okay oni ha na wanyane mo kai se owo Galilea no okatre mu se etwa se ode onipa ba no hye ne bonyefo nsa yes na wo bɔ no asanua mu na da etoso miensa no wasori bio na wo kai ne nsam no na wasani free eda no so beka nneoma yi nyina kyerɛ dubaako ne won a aka no nyina na Maria Magdalene ne Yohana ne Yakobo ne na Maria ne Emma oka won hu no na obeka yenum kyerɛ asuafo no patrom de kosise 12 okay now so won nsam no ye won say nsam hu no na wanye won eni edumienu na Petro die ostori to America ko edane so na obonimu asehwe mu no ohunu enwura ne se egufa na ofiri hoko fie na die esienu ye no nwanwa amen great we ye Yesu Kristo abra owuye na edetoso miensa no omode enwo kwasra na mayoa no ekọ hono no omkọ ye na omanko Yesu na omkohia obofo kachiro abofo no kachiro omose Yesu Kristo na omohwehwe no wasore omudi sa news no ede bae no this was the response Peter Krompo do tumrika kwa amusie ye hono ekobuo no mu asehwe sampa onipa no ho anase oni ho eda ma mimbisa sa response we say no edien na yebetimi asua firi wa na say efuni be ni twatire yen yo me da say onua Bismarck answer na me sa question how dia mami me pese e be kan test bi a e Philippians 1 15 and 17 Paul can send be na ye tiase yi a e be boan ama esem bi say so yetimi abubu so yeah Philippians 1:15 okay Philippians 4 engoma Philippians 4 engoma 3 ba ko nchichemu edunum nsiana nso ho mra 15 16 and 7 and 15 16 and 17 yeah chapter 15 to 17 ebin mo ho a ni tiny etutu painting oka Kristo hu asem die nanso afoforo wo ha wo de aniso enso na eka
ebinom firi odomu efiri sɛ onim sɛ asɛmpa no ho ahoyie ntina meda ha na ebinom firi ntokwapemu na obo Kristo din efiri sɛ enya ne kronkron so na mmom osusu sɛ ode ahohia bɛka me mpokyire ho amen amen yɛnhwɛ de asi wɔ Luka ngoma ya ye kan yi sɛ Kristo wa asase so ma nasuafo no ɛte ase sɛ obewu ɛbɛbɔ na sennuam owu a ne nansan so no ɔbɛsɔre Luka me yɛte ase 16 no ye kan ba no sɛ emre no so ye no emma no miensa no omukɔ baabi a yɛsie Kristo omukɔ ye no na tombo no na se amusiye no da ho e kan say empty Kristo eni ho enam Kristo asamo a o ka kire nti omu de anigye etutu mrika eye dan e bai e bebo amane sampa owura no wa ye dan wa sorry nanso asuafo no a Kristo ni wo mo nante no kire wo mo no eyi ne ho adi de ebeto no ni nyina no wo se omu bu ensem no a ema no Mary no ede abeka kire wo se eye ensem bi a wo se idle talk eye ensem hunu se wo mo amfa omu gidie ani ensem no a wo mo ka no echi Peter de onya akokoduro se meko no mako hwe de esi no koduru ho no koremu no na ede se amusiye no eda ho a Kristo wa sorry na ka wo se Peter onso de anigye sa aba na sua ni nua no mo se de ma no kan no no kore na so wo se ni hu dwuri no ni hu dwuri ni kire se wante ase Kristo ama yenti ase ama ye hunumu se owu a na ansa so obesore samre abam adenti na wo se ni hu dwuri no e wo se nka onya anigye onya hotoso onya understanding say onyame asem no abam nanso wa amasa ndi ya hwa emami ensan de Kristo eyema awom suehunu awom nya free Kristo enchen ene de ombehunu no samre no eno nkitahudi ana se nkomo no mudi mlika ekokaye sanso na yenso adwuma Kristo de ahye yensa no Kristo aya behunu de waya amame ene de waya amame no eno ho enkomodie ana se nsempa no medeko eye si ebeka de Kristo eyem ayama tete fo a wom de omoto nyame so nya nimdie firi om nya suahunu efiri om nchen na so de na Kristo waya amame a meso metuma aka kire me nua bi ama na hye ni nkuran ama na tutumrika na afi ode ahobrase aba onyankopon nche ndi yanya ye personal experience a ye anya o Kristo mu no eno no boa ma mission no ekoso emai wo personal experience a omunya ye no eno no omdimnika ekobo asuafo no amane ndi na se nkranhye no nso ejina ye nso ye nsuahunu a ye benya wo Kristo na ye de ye ho abono no ema ye nkranhye ema ye nso yetimi step up edi mission ebi na ema no ye ene de Paul e kan kire ha o se ebinum kan asempa no with envy with contention osuahunu a wanya free Kristo mu no umse ye kan odo ho asem wankase ko kan asempa no na enko dane ntokwa to da bia asempa no ene afoforo ekeka akoye tese achinyigye ene ene omokoje enya achinyigye meko kan Kristo ne do no a wayi adi e de akere me no ene de manya suahunu amanya no tweresem no eno na mde ko yesa me no obi kokko ntokwa ndi eno na wose eye motivation yenya for mission yo medase yento aso na yenhwe bibi enso ha Luke chapter 24 verse 36 no to 43 sister I guess why a crowd kind na yenhwe prophetic foundation no
ɛno nso deɛ wɔde ma yɛn no yɛnhwɛ sɛ ne esi ɛte adiyie nyina so yɛnhwɛ sɛ ne ɛno nso esi ɛte ɔse na ɔkasa asa no ɔno ara bɛgyina wɔn mfimfini na wɔse wɔn sɛ asomdwe nka mo na ɔbobɔ binim na osuro susu sɛ wɔhunu ɔsaman na wɔka kyerɛ wɔn sɛ adan na mo akoma tutu na adan nti na adwene sɔre mu akoma mu monhwɛ me nsa ne me nan sɛ ɛnyɛ me ara momfa mo nsa nka me nhwɛ ɛfiri sɛ ɔsaman ni nam na no ne nompe sɛdeɛ muhu sɛ mewɔ yi na ɔka asa no ɔde ne nsa ne ne nan kyerɛ wɔn na anika nti ɔda so nyinie na ɛyɛ wɔn nwanwa no ɔse wɔn sɛ mowɔ aduane bi wɔ ha anaa na wɔmaa no apata a wakyɛ sini bi na wɔgyidi wɔ wɔn anim. Amen. Great. When you fool So yɛnhwɛ what experience we no yɛnhwɛ Yesu Kristo no wusɔreɛ no na after a man no ekohuye no na Mayos kwan so ɔmo nso ɔmo nya ɔmo experience na afei ɔmo ɛka asɛm no kyerɛ asuafoɔ na Yesu Kristo nso ebepie hɔ no mo ɛgyen ɛna ye mfoni bɛn na ha sei etwa kyerɛ yɛn me da se adɔfo ɛkyia yɛnyina na megidi sɛ baabi a adesua di yɛduri the topic now ɔde ama yɛn for this week no as I said yɛnyina obia egyina ha na itimi ehwehwɛ mu yɛ motivation for mission motivation ade a ɛhyɛ yɛn kran ɛma yɛtumi edi adanseɛ ɛka nyame asɛm ɛde ne nkwagye nsɛm ne kɔ motivation nti the main point ɛyɛ sɛ what are the drivers for the mission normal ben na epushi yen eboa yen ehye yen kran ema yetumi edi adanse na say senior wokan no the main thing case study I use for this week eye asafo no ene Yesu no ankasa ni wusore no enti before kora meba we mu no me toa elder de no so se na yebete asie yie. Say when we talk about experience, a motivating you know, normal building the sea or when say a man experience, straight away, or who you know, no more per se, or more kind or more dofo no one say Jesus Christo. But as you for they didn't want to listen to somebody's experience, or be experience, or no more friend no fable tales. As and that same be and I be or munyin. The person make can say obi experience awenya ewo Yesu mu a obeka kire wo ana ono wo che se wentumi enhunu Yesu wo mu sometimes say ono a be kire wankasa kora no a den ma wo se obegye di we say normally bebre wo ho a onyankopon de nam obi so na ema yehunu se ne wote obi abrabo a asesa odidi adanse e kire wo a utumi fa ono na experience no so de to de ho na si yankopon nam so yiwo wo de kire wo a ama watimi enya no strongly esuafo no bebia ye kwe say even when Jesus had revealed himself to them the same way on a man de en mpacho mu ehwe ni ye a man e call adamra no so no Yesu no ankasa enyi ne ho ankire wo no according to this account later on yehunu no one of the accounts say Yesu ni omukasa say kona kobo Peter Muhammad here but this particular one American one say this account here you can look you know omo hu Yesu no ankasa at that time ni omo hu ye mema bia na omo hye entare fita omo say mura no oni ha o wa sorry the fact say a man no nyate say Yesu asori no it was enough gidie ni mu a obi ntimi nso ani ese ni obanyankopon chen say ogidi se wo ho na oye wona osuro no ohwehwe no na katuafo enti the fact that the women were anticipating say tie on say asuafo dum yenu ni nyina no mo ye mema no mo ye very close to him
but no asuafo ano emma ne other people bebre no mo ene no eya no mo gidie funny enough no asofo apostles bishops na omo ye asuafo no mo ye apostles no they didn't even believe yesu no asema na oni omo ka but emma no omo wa akire no ade a bit further no they had the experience oka say owu obeden sorry it is the moment you omo say oni ha o wa sorry no it was enough for them to do mission ti America so omo hwiase o so omo sorry yo emma America yenim ha omuni yenu setete no omuntade no na eyu kwanye omufa so tu America yenim but omudi America ko kan omukọ enipa anye ni enti Peter no ankasa behwe ne de e na osan yi ne ho kire omubie mu aye ka ho asemi no the prophetic foundation no ewo yenka ebosem no mu o say na o ka kire won say sansemu yi na me ka kire mo emira na me daso ene mu wo ho ewo honamu no say nia yaka fa me ho wo Mose emra no ene adifo no ene enwome ngoma no mu nyina no ebebem eno na abamu no na eno na Yesu esisu dia say bibia e fa ne ho no right from Genesis chapter 3 verse 15 no it is a prophetic manifestation free Genesis and then throughout sa edi baba bisi sa abre no so eno na abamu no na ne mamu no na all catch yen say ye pe bibia motivate yen ema ye koka asem a edu ba bia ye di kan elder ko 2 Philippians 1:15 no say asem pa no ye beka ba o say ebi mu ka no through strife and selfish gain ebi mu ka no wo strive kra me kan say basa yo ene pesemenkumi nyamu aprepere ene pesemenkumi nyamu enso na o de ka ene ebi nso ka no odomu se nipa benya nkwanti ene ye ka no na asuafo idie ede be ne baaye there were two normal miru in the sea wo obi ni hu adi kwasi ala na wo sore ye no obeyi ni hu adi kire wo mo de be na esie na o mo atoto apono no nyina mu out of fear they didn't believe him out of fear suro ni ehu nti omo anyi na ani ema omo kura adwen se eye honhom bi anasaman ena okam wo mo down ena o kire omo se ye mia second time in Emmaus kwan no so no eno so out of overjoy ene akire osan be yi ne ho kire omo kura ka se asumbie nkam no omo o se anigye amuruso nti omo anyi na ani mo kuro ye ehu nti mo anyi na ani afa mu be hu se ampampa wa sorry no on many occasions ana mo ate na mo hunu no still omo anyi na ani because of what overjoy and o ka say ne nti a yabra bomu onyankopon emma no nye anigye nkoan kosi awiye no eno no se nka Yesu ni omote no oma wo mo abrabo nyina ye anigye bibia no waya ma omo bibia no omo amfa any experience mu a nka time a ye born na senua mu no anigye ne sha ase se ye kofam no nka ye hu asuafo no ba kokora biem but they relied on experience and enye so much of anigye mra no omo na netie no they drew on they drew on that okay and ema wo mu etimi eche ade no yenso practically na first na asem we na kire me so pa adenti anyame a wo ye wodo onim bibia o ye omnipotent omnipresent omniscient God onim bibia wa hoden na me ko hawo mu na onim se me ko hawo mu na esese me be ka kire no sometimes cross be consistent ka kire me da bia ansama ya ma adenti a na mentiase because mentiase se nyame nim bibia na ese me be ka but as experiences go no na me hu se eno na boa yen e build yen up because snap unka ye kura ne nyame abeyo onye ye kura unko ne nim kura na waye oti ho na bibia ekọ smoothly ka ye nya bibia amfa ni adanse but esan say we have been built in the experience of humanity na ye ko ye nim kakra nti no se wo how no ba you dwell on ni nyame aya ma so na wotimi ene no edi adanse sene asuafo no etimi ye omo dia amen okay great madam ase mo adwenkyere a mo de aba
yafe yento aso abra na ewo se omotwen eno yenhwe waiting and mission eno nso ayonkofa ewo mu ewo asuafo no anase asafo na edika na yenhwe de omoyeye ewo Acts chapter 1 verse 12 to 15 no this age kan na menhwe ade a chosam na e kan wo ho ase ono na ofri bipo a ofre ne ngo bipo a eben Jerusalem beye homeda kwan no so sane call Jerusalem na oduru hono oko abansuru dan no mu eho na Petro ni Yohane ni Jacob ni Andra Filippo ni Thomas Bartholomew ni Matthew Alfio ba Jacob ni Simon Seloti ni Jacob ba Yudatie na yenum nyina de akoma kura mpaibo mu ara woni emba no ni Maria Yesu ni na ni nuanom 15 na nayimu no Petro so rigina enuanom no mfimfi na nkrofukuo no na nkrofukuo a wahia faako no beye nipa oha aduonu verse 16 ka waka se enuanom etwase twerɛ no a honhom konkon nam David enum nsɛm so ka akane no nya bamu wo Yuda oyɛ won a wɔkyere Yesu no kwankyerɛfo no ho amen great ntino na asuafo no kyosem se na de na omoyɛ abra na omotwen se omo nso dwumadie no omo de bɛkɔ no na de na omoyɛ what were they doing na omo shia ye na de na omoyɛ etwen se agewo na wo kai ma metie wo comment say ye fa free look ho na be see ye na o say na sabre no look edibesi bra Yesu Kristo akosoro no ba wan kire ne e beto aso nti afi ne na oba betro fi art we di akire ne omunye ba say me go straight to can cancer me say na me kan ni de o say no mu kura mpa ibo mu ara nti omo twen no omo antena hokwa me do ne ama omo bo hye no na ejuma no so wo ha no mo beye but omant na hokwa fi se na onya ka twom se omo ntwa yansa na honkonkon onyakopo anhye ho bone emra ansa na se honkonkon ba mo nya tumi na o ma ka asem no e wo Judea Samaria te se na la se kan se efie na kwa bontinti yes se ne abeya be hita wiase nyina but omutna ho no mant na hokwa omukura mpaibo mara ene di ntu mpaibo no onyakopo emma omo bompa se nyankopɔ be ma omo nyansa ahoɔden ene nkranhye a mo de be koso aye nyame asem no enti menu mi de be oh yeah we try be say na yeah try na yeah we o try na we different thing e bia me te bus stop me ko baby me bia me try bus 5 me ti ho na bia me hwe me phone so bus 5 bet me twa ko me hu bus me try na me ran dia me ni be hwe kwan say bus e be na be 5 na sanya se na be ya me miss nti se ne omo tena ase no man tena ase kwa e bom paye ma nkonko ne bom se na afi de motimi de kan asem ne yenso so e wa wie brem yentimi ntwan nwan ya ba betena so edidi akofi akoda yes eyese ni ayate no ye kura empai bom ye bom paye ne ye hwe onyame anim na o kire ye ne ya ye no se ye mfa nko no ese ye de ko ansana obetimi ama ye mo because ye wen ya yentimi ntwan abrayen nti ye twan ye wen ni se ye besi asem no esi asem na de na e ka kire mi ama brobom de na ho ye se mitimi sisa na metimi so de abo obi amonu so asesa yo sister give me that sipa me that yes amen sister give me that city mamento ampai bone de ne so ti se ne o kan ye no esuafo no hia e de mpai bo bible no ankire Luke or kiro no ankire omo prayer point at the kura no omo bo so mpai but it is very obvious and certain say empire no omo bo an se onyame mmoa omo no munya hoden because they knew the mission. Yes. Mission ane wo Acts chapter 1 verse 8. Say me ko na me ma utumi munya madanse fo o Jerusalem ne Judea ne asase ano no wa say Matthew 28 kind no. Acts 1:8 ne so can the same thing no say tumi no me de amamo. Say mo fanko until they were praying for that power. Yeah. It apart from say no mo te twen bompaye no. Yes, ya no moti wokeke. That was the time wa so kind to us wa. Ubehu say
na Judas eko nti asem na ode to aso verse 16 no o to aso afi na obe kire say Judas na ka ye ho no obonsam enam ne so wa free yemu we need a replacement. Now Peter eteki leadership role straight away. Peter leadership role no take ye no obi ameka say wan na yi upani o ka say won kronkron no me appoint you because at the time no ye nim say yes no mo wo ntawantawa de but omo de adwen kro etna ase etwen again yen kai say sa leadership role no and leadership now omo de yi obi eye replacement no eye part of the mission. Okay. Ne no omo be ye no they needed the logistics, a full capacity people omo de be ye adwuma no. Yen famre ye de emu. Ye twen suso no the first rain no the eno na eto a ye de dua nti oforisuo April mo nsuo na eto no eya na ano nye den ti se September any October nsuo na eto no if you say oforisuo de no eye suso nsuo a ye de dua no ma but edru harvest no a eye bampo nsuo na sa bampo nsuo no ye nim say Acts chapter 2 the early church received the planting rain eye suso nsuo mo plante asem no wo wiase yen ye bre isuo no since 1844 onyankopon the remnant ni si ho prophecy of the 2300 year prophecy no ende ye no na bamponsuo no na eba in fact okay Review and Herald 1912 Ellen White eka asembi efa 1906 sorry about the significance of 9/11 sabre na yensi adan no mienu 9/11 World Trade Center na yensi but na Ellen White nyankopon yi akire no mana ka se yehu se eja abebo adan akese mienu wa America na agwiragua it is the sign of the beginning of that prophetic latter rain but abesi na SD for yintimi nka ho asem he said fear na ye kan ho asem first no yesuro ene yasofo ntimi nka yen ya ye kasa yesuro yen kan say na nkoye offensive but however Bible mo asem tie bia no it can never be offensive. That's right. Obi nka se kodi obi atem but the truth of the matter is that we have to speak the truth say na etie enti won say sa early rains na asem na omo ye no ni omo san ye and say they prepared for what was coming. Right. They were not sitting idle. Ye churchi ene ye ba ye si yenko ye sori yenko out ye sori yenko out but now SDA church does not study anymore. Nyoma esi yesua na nipa ye equipped na ye de ko no between Acts chapter 1 and Acts chapter 2 we know ba no they prepared themselves to go out. Yes so then do we prepare you see adana bianidie any politics hu hia and sometimes sikasem ne normal bia the minor things efa mission you no the main mission asempaka no there it looks like ye refi eti adofo mama yen chase say what happened in Acts no they were waiting in work not waiting idle. No mo ye adwuma e prepare omo for the mission. Some kind of Sabbath say their time of waiting was not idle but filled with purpose and mission driven. And so the man said while we wait for the outpouring of the Holy Spirit to complete the great commission of God, we must unite to encourage each other, praying for God's Holy Spirit. Also, we should be aligning ourselves and our church with God's priority, the saving of the lost. Exactly. Okay, great. And to know, for from the perspective of no omudi kind and who so omankasa personal experience with Christ no share omun crying mass even mammy and son omuko na yes Christo na the tomb no empty no modia ka ebeka ehwasem mayos crying so for me no yes Christo eyi no ho adi chom so omdia ho ka ebeka che so ura no yenso yehu no until your personal experience no ehye won crying Emma utime ekoka mission na abra omo twen na ho kronkron no aba na omo de asem no so akono so na omo antena ho kwa chosem na adi dances na omo de bible and na face before pabo no ba kronkron no manya ye nkabo mo adwuma
Yes, yenso betimi di mission na akwa yeni kanka ye humbom na fi yemfa mpabo ntato mission no betimi aye accomplish awo yenso yen abrabo mo yento aso na fi yenhwe ne adusua no de mai abra omo unite ye na omo de empaibo di kan no yenhwe ene esiye ewo Acts chapter sister Geshe Acts chapter 2 no verse 1 to 4. Acts chapter 2 verse 1 to 4. Patron minti. I say na Pentecost am se ngungun hwe go. Na Pentecost dan toy no. Na won nyina ehia faako. Na mpofrem no. Ahum bia ti se mframa mu ye din a ebo free suru bai. Na ebe hye efia wotimu no ma. Na tetrema wapapai mu a etise oja yi kire won. Yes. Na ebe sisi won etifi maako. Na ngungun ye won nyina mama. Na ofrase kasa foforo. Yes. Said the honhom no ma won se wonka. Amen. Amen. Great. Eda yen show omu unite ye no omu kasa ye edebe ne siye adusua be ne esua no wahase. Yo. So ansana omo Asia wo abansoro wo Pentecost dano. Na Kristo amon boshe. Yeah. Ya kan last week ya kan Acts chapter 1 verse 8. Yes. Wose mobenya tumi sa nkonkron no ba maso yeah. Na mobeye adansi difuo ewo Jerusalem akọ Judea ene Samaria ene wiase afa na nyina da. Yes. Na Pentecost dai omo ahia ya kan se omo ye baako omo bompaye omo de omo boni echeche omo nti omo aye kro onyamemu. Yes. To see on konkono no den ehwie gu omo so. Tiehwe verse 4 hono a wose on konkono no ba omo so no omo frase kasa foforo. Yes. Ye konsia ho a enumo no yemfa ofiri enumo wose wo mo omo Judea. Nsi na Yudaphobia wo ye nipa ferefo a ofiri wiase amanyina mu ti Jerusalem. Eti Jerusalem. Na ne yi bae no. Nipa pie be hia. Na won adwene mu ye won sakasaka se obiara te se obeka ni kurum kasa. Imra ho konkono no ehwie gu wo so no osi Judafo a na o ye devout men. No mso mu ginyamedi a o mu wo no. Any nipa na omo wo Jerusalem no omo te nyesa na omo wo ho na konkono no hwie gu asuafo no na mom omo te no omo te no experience a asuafo na nya no e draw wom e de ko wom nchen na draw e de ko wom nchen no e ma omo so akwama ama omo ka Kristo Yesu a wawu no asori no e ho asase na nasem kan nse ye ka se ehu adisua yi mu no yi ehu ena to da bia ma yen asem paka no ye de esi baabi yentimi enkwanim nanso asuafo no mra ho konkro no ba om so omunya atumi no omu ka nyame asem empo omu ana omu te asem no twere no ma yete se ebinum wo a no omu mra yekum Yesu crucifixion no ebia omu ate ho asem ebetimi ya ba se ebinum kro participate se yenyinuma nanso omu gina ho de akokoduro eka onyankopon asem no nti se honkonkon no a onyame de ma no o ma yetumi se yede na asem no beko no omu a omu nyini no omu apu onyame no so ombeba ba den agidifuo sa honkonkon ya so na yankopon de ma se nshira ye nya firimu no nshira asuafo no nya firimu no so omne afoforo eche wano no omne omoche the lost great se kan twere no Acts chapter 2 ho no nyina akwa ano a etimu se womo a nempo no omo apo Kristo no emra asam no bae se womo empa omu achi they should repent no bebre no te sa asem ti nyankopon asem no eba ye nchen a Kristo no a ya wawu no asore no ye ka no ho asem no a eboa ma repentance eba forgiveness eba ama obi kura no ana oni anidaso se onyame beje no na dwene mu no
if so nyame de da bia wa you ready so obeje obiara okay nipa no atimi ba o Kristo Yesu nchen great edi ye hwe se de asuafo esi ka asempa ya e kire me no mienu se ye ye adwuma ne se ye be ko ne akọja aje obi yakobu obi aten ye adwuma nyame de ahye nsa ne se ye be ka na asem no okay a kire afoforo se de tie no so nwoma atimi aba Kristo Yesu nkwaje asenu ya na ase no so abenya nkwaje edi mission no a onyankopon e de amaye no anase onyankopon mission no nyina na fa pem ne se e ye oje mission you so atraining nsem so de je ne ma you now person we can because we can't some now from 37 or say now what say no e wo won akomam na waka che Petro ni nasiafo a waka ne ho ne se anuanom yenye den na Petro si won se monsa cha mo adwen na munyina ma wo mo Yesu Kristo din mu mamu bonifache na mu benya hu konkon achade no na mpesa me kan de to ade na kan se onyankopon se ya ka asem na ono na osakra nipa na enye exactly great me da say we dey no ato aso yen me osima kakra bi na fe yen fan sorry yen addition no so yen hwe asuafo edikan funi a Acts chapter 2 41 to 47 no asafo edikan na yen hwe mfoni bi twakere yen yen hwe ade betimi asua free was Acts chapter 2 41 to 47 says sister get why crowd wa see ana 1 hour de feje na sem no ma wo bo won esu na danuara odi akra beye mpensa beka won ho na okura asmafo no ni nkyerɛkyerɛ ni ayonkofa ni panu bubuo ni mpaibo muara na ehu ba akra nyina so na asmafo no ye anwanwade ni nsenkyerɛni pi na won a wagidi ye nyina hia faako na won nioma nyina ye kwasafodia na woton won ahonyade ni won nioma na woche mu ma won nyina sɛdeɛ ehia obiara na da ode akomakro hyiamu wo asɔrefie na obubu pano efiemu de ahosan ne akomakron di won aduane 47 na woyi onyankopon aye na owo animonyam oman no nyina anim na Awurade de won a na oje won nkwa ka asafo no ho da amen amen great into the hands simaka krabi fa bo no tofa emfoni a edikan no asafo edikan no emfoni asa kenkan sem etwakere sene na asafo no etie me that say and the topic for this week ni nyina motivation for mission and no ma e hye yin kran e ma yetimi ka asempa no yes this our motivation ya ye kan wan semu yi ebi na yabobo so na babia beduru no ye asafo no motivation the early Christian church you know the first century church you know motivation ben na no mo wa omutimi di ye mission na American kan about susonsuo no hu kronkron adwuma edikan no boa ye ma etimi tre ya na menewo enso yetimi enye bia ye ken it is a word picture play na ye wo ho no a there are a few things I just want to clarify about Acts chapter 141 ekono Acts 2:41 no ekono so o hwe nsemo e wo ho no a asafo bi wo ho a o mafa eno the word now can say na no wukura asomafo no nkyerɛkyerɛ like the doctrines no enti no what they are teaching they say Yesu nkyerɛkyerɛ de na ehun hia asomafo no nkyerɛkyerɛ mbom na uye Kristoni a asomafo no nkyerɛkyerɛ I don't want to mention a church's name but this is a very weird teaching so Yesu no a yefnti efra ehun Kristofo no nkyerɛkyerɛ de ehun hia fi sɛ oba sɛ Jewni owu sɛ Jewni na asafo no hyase Acts chapter 2 verse 44 ehon asafo no hyase enti no to them no asafo no ho na hyase ba enye sa na tie ne o ka wo ho no say dodo a ye bon wasu on the day of Pentecost no or the one beka asafo no ho enye sa enye say there was an existing church and ho na ye bon wasu no ye do one beka ho existing church no hyase efiri ye kai say Yesu uko John chapter I think say 3 ho a Yesu ebo asu
na suafo no bo asu dodo ebedi Yesu achi nyina na ofro mu na suafo anase na asafo no emufo. But the inauguration of the church, and as I can say, the official outpouring of the Holy Spirit, officially, about during the Pentecost time. That's right. But I say, even before that, na Yesu ahome ama wo kronkron. Tina wo kronkron no ye na dwuma dada. And that is number one. Number two, emo omugina so say sa panu bubu no kan say da bia no mbubu panu no e wo ho no. Yeah. I say now they gathered in the apostles' doctrines in umbubu pano. And whenever they hear pano bubu no, umfu say a radia didi, but that is not the fact. No. A radia didi or friend of pano bubu, but no anytime or obey you pano bubu breaking of bread for the Lord's Supper or the Twaso. Okay. Or chire or qualify and say we there may cut the Lord's Supper and a radia didi. Okay. But anytime you hear pano bubu be a didi or do didi, one share a few. It was a home church. No more share didi. It Acts chapter 20 verse 7. Our cousin na oki de di kan no ombubu pano na Paul ekasa ye ekosi da so fi sa de chia obeko enu nti na kire se Nyankopon ayi home da afiri ho na ode kwasi ada abehye wo enye no kore enye sa na Bible ne ka because sa pano bubu no ano verse 7 no kan oko verse 10 no a Paul kasa wie ya obenya na etikos no osan ko fa pano no bi edi afiri se na komode no till it was food they were eating. That is the clarification. But coming back to the motivation, what say the church was very eager. No money jese kwen bia so no ombeka nyame asem no. Enti no omu nyina ede omu no omu wo bae. Ebe kambo mu e ma no be ye kwasafodea. Edi se obi wo no ma tena o de ba na wo wana na kambo mu na ye nyina no ya chemu. It was a unity work. Ya wo bibi e wo ITV1 mehwe pa the chase. The chase. Misua de wo because a general knowledge. I am yan say Bible questions e be mu nyina 90% omuti. E kire say ni pani Bible. The chase obi anjo. Yeah. But ade ba kwa me de be hye we mu ni say in the chase no e nipa 4. E no obi a be build ne cash. Kwan e fa so work ni se wo ba wo be ya 1 minute no dodo a wo betimi nipa no betimi answer correctly in the 1 minute no every coin answer be £1,000 na ne mita hu ni say obi o timi answer be 7 questions na wonya £7,000 na ya bisa ni team na e wo na chi no say chase no ba no wa mo lower adie na wa man higher ayi na wa bisa say onfa de he team members no ne omu ye nie I say we need you back. Obi kro timi man negative offer. No obi aka chere say for negative offer no. It doesn't matter. What matters is that you will be back with us. And so as afumu a anka wan hwe yi a obi the negative offer no ba you can chere say don't bring it here. Okay. You don't fit here. Okay. But we are see agudi a omudi a ya adesua ho no man or say for negative offer no. Na say wo ba beka ye ho a the numbers will do. Again, I never come me say any accident any penny say in the chase no. So obinya 60,000 na obinya minus 10,000. E beti sika so about 50. But so mu nyina timi ebiti chase no na omu qualifier what happens? Omu chase sika num pe. And found say obi cash build up no na 1,000. Na obi de 20,000. Say ko 21,000 na nipa 3 na ya obi for 7,000 each. Pepe. And no kura we are simple no. They believe in unity to build up a team. How much more onyame asafo? Sanya ehya ase ewo edikanfo ni mu no. Na kwasafo no nyina ye pe no. Sa na sese ye nso ye di wie. Ti so Desire of Ages Ellen White say if we don't combine our efforts to finish the job as it started in the early stages, we will not be successful. So yanwie no sanya omo hya ase no a na obia de ye obi dia aduane wo ho a ye obi adia asafo no bibia obi ho dadwen ye obi dia na ye nyai selfishness any ethnocentricism say we free ha we free mi krom minim we aya so mpanye mempe we asore ba mempe ne no ma no a ye dimi mi adwuma no adofo yesuan the motivation for the early church mission and say na obia bibia asafo kwasafo dia na ye ma obia so ho hia yen na ye hu say ye pe
was afunum in terms of akraje na onyame beboa ama n'adwuma no awie peye yo medase openi hanse medamunyina ase se maboa ma yedi ene adwumadie no aba na wieye abusiafo se ne da biara ye na otwi mu nso ye challenge ana se ne yedi kofie ne akoye ye ko practice ene ne se ose ye nhwehwe obi ewo ya brabo mu ye benya ankasa na sa nipa kro nanko ye kristoni na that means nse nipa kro no onye kristoni but ye de ye timu no ene ya adwene yakoma ye benya na sa asimase betimi abase nipa no na tifie ana se wo de bia wotwam awu no de bia wo srechere na na se de bia woni no ana se woni ni bibia ye kura mpo na openya na sa nipa no ye kristoni o se hwehwe sa nipa na de biara bompa ye manipa no se sa nipa no wonko kan bibia nche no mpokura no ono ankasa onya personal experience with Christ. Since personal experience no powerful sense wo krampo be kwakoka bibi achire ono nti na Peter eno ankasa di mirika kohweye ono ankasa pese onya saa experience no musa ade na ampa empty say bompa ye masa nipa so ono ankasa onyankopon fo okwan bi so no onyi ne ho adi emfa nkyere sa nipa no ade a wode ahye yen se yenkoye no sa na wotwi emu no timimi ye se yenyina yebehwe na afi nso challenge no ankasa no se wose hwan na wo pese wo ye no suafo nipa na wo pese wo ye no suafo no bompaye se woni no ebenya relationship na sa relationship a obenya no ebema wakwanya na watwe no ede aba Kristo yemu se obetwe na be kwanhweni anasa obetwe na aben Kristo challenge no nipa na opesa wo disciple no bompa na no nya ayonkofa papa sa ayonkofa no enlead mu anasa enlead nombe oni Kristo so embenya ayonkofa challenge a ewo ho ma nyina na otwe mu no nti yesua no mayensua no kwa ye kofia ni ose ye no ye practice by the close of this lesson no na yetimi atwe akran so e dia ma onyankopon enhira mo babia mo biara ye nkate ni na mema Elder Kingsford enhira so emaye ani ji ase krama osoro hene se wasem no eba ye nchense ya na ye hunu de ye nye na mponke ye nyaaya ani manimu yi ara ye tutumnika na de waka kire ye nanso se mreba mu ani ye refi ya kai biem ti de Yesu fra se ma honhom ka kaifo no anka ye ho amen se de wasem no ka kire ye no se ye nko wiase afa na nyina ye nko bo asu obeje di no ye monasu ne ye kire kire na wie no kura de o ka kire ye se oni ye ho da kopim wiase awie ye bo se na o sa de ma ye se on konkron no o de be ma ye na o de ma ye nya ono beboy amaye adansidifu ama cause on konkron na adwuma no so boy o adansidifu edi wasem ye wa kire ne de ye nyi obi ye nim ma honhom no enkanya ye na tumi a o de amaye no yenso sa tumi no na afi intimi nka wasem no mfiri ya fie mu nko mountain so empo entra mountain so nko omo yini wo munchen boy ne dwumadi assignment so a odi amaye yemfa obi ntu yakoma so yemma mpaye ma no so obi hu Kristo na afi yentwe obi so no so meyo ohu adansidini kaye nyina ho ne ke hu bom biso pese ye baako se de be ya o maye no be bantem no be chi ye nyina wiase a yeti ye wiase a o hawo ne abebresa ye ma ti e kon do se aja ye be ba won chen se de obo hye sitie ti manu mra maye woni empaibo woni Yesu frɛ ene dai ho do ba Yesu Kristo dimo amen amen